The Spirit of the Lord is here. Jesus. Chapter 10, verse number 27. Parce que Nadano and Dano are the Sobe from Mumete and Sobe Nani Konya every Mukons, Nani Konya every day, no cosmetics, and you swap it. I am better so any of cosity. Yes, I have quite headache, yet to make and so and then a prayer. See your prayer, no, Abel and Sam, Abel prayer, sign Konya, sign Messuano, a bakery, Casa oh, so you know about prayer, sign Messuano, a baby, Casa and then a prayer. Send me them no, now me put prayer. And when you prayer, I come a message, I come to show. All I yes, so the body son, now me put prayer. Send Quiniano, MPP, and Papa, you are not a papa. Shut up, Papa, in the name of Jesus Christ. Yes, Lord. Was saying no here. O my yesua frawana pay. It's so be free Munkuma Bajon Man Paibo. And yen yensa kawaha. Now therefore our course of the abrayen. Yet I was say. It's also tonsu pogusumayen. Now I could sway yame. Now mansu yakoswaya umba. Yet I was say. Ejidi fonka amen. Some Kasiapa. Yes, I'm going to Papa. And some Papa. Your friend and sister Elizabeth Ready. No, I don't know. Oh, your boy is a man. Okay, we got your testimony time. Testimony time. And I see you. I don't see you. Where is the machine? Catch our dance, I be coming home. So I dance, I will be coming home. Say one can make say yes, ye. Ao me dear meka. Oh, aha, to be one. Say one car. Me dear meka, say yes, ye. Ao me dear meka. Ah, say one car meka. Godfred, me dear meka. Ye, ao me dear meka. Oh, amen. Yedoba de nyankopon ase. Say odi yankwa ache, especially God's revelation manyina. Na ewiye bremu wayi na koa.
sɛ wɔn bɛyɛ n'adwuma na adwuma no nso wanyɛ no kwa nyame ngya ne saa na ɔde ne mma bɛgu ne nan ase sɛ wɔn hwɛ mma no so a wɔn ho yɛ den ɛma asɛm na anigye sɛm kɛseɛ no sɛ nyankopɔn ɛnam n'adɔm so ɛde akoma kɛseɛ ato ne mma no so ɛma wɔn asodifoɔ asene mu ama nyame adwuma no yɛ den ɛkɔ so kama ayɛ ampɛmpini yɛ taa ka sɛ odifoɔ didi me a ɔhyɛ nkɔm na afɛ na me experience bi ba nsɛm kɛseɛ ma Jesus ɛyɛ no korɛ nneɛma bi a mehu no ɛyɛ ampa nyame nhyira wo sɛ wokɔ so a ɛhwɛ papa ɛm sɛ 2 weeks ne yɛgu so a commission house nyame nhyira wo bi a wate me sɛ nyame kaa me ma me nyame nhyira wo na bɔ nsɛm fa nsɛm ɔta akyire ma me nneɛma bi wɔ hɔ a efie hɔ yɛ nyusu bi nso obi abɛpie wɔ hɔ kaa me wɔ hɔ kyerɛ sɛ adwaleɛ mu promise wɔ yɛkɔ mu ofie hɔ na ɛyɛ asɛm ketewa nyame nhyira wo bi a sɛ meka adeɛ bɛ sɛ menkyerɛkyerɛ mu aha yɛ kwan ho wode ba nyame nhyira na wo sɛ bi mu kɔ so ade ba nyame nhyira wo obiaa bɔ ka nyame nhyɛ mu anam wate bɛyifoɔ pɛ na ɔyɛ adeɛ ma na ɛnsɔ n'ani ɛne sɔ dodo me ne m'abusua amen Ipacha ba nsɛm kɛseɛ pa ipacha yɛ nsɛm ma no yɛbɛte yɛ mma ase afɔ bi nti ipacha ma lɔyi na yɛbɛ so mpɛyɛ na yɛfrɛ tia nwomsofoɔ no amen pacha yɛbɛsɔre agyan nan so ɛnyɛ ma wɔden onyame na wayɛ nyame na wayɛ wo sɛ yi ɛnyɛ ma wɔden nyame na wayɛ wɔgye so nkwa mami wadi mi adɔyɛ bebrebe mami wadi ɛnyɛ ma wɔden nyame na wayɛ wɔyɛ wo sɛ yi wɔgye so nkwa mami wadi mi adɔyɛ bebrebe mami wadi and pray. Radia Dawas is Sarah de Kotoko Pira. Sika free up. And they dance there for a and Abba, Rade, Otumbira free. Shaso, no money about there's another Samba Shema. Yadin a chance, a basho dear anyone. When I saw Jesus Christ. Amen. Yes, you are you. Yes, I will not prepare. You know, for us, you may be Elizabeth baby, no, pity a seminal tata. Amen. Hallelujah. And you are dear son, Baba. Not so join the adjacent tata. And you will tell me, baby. Hallelujah. Ejafa kasi maya nana do mabiswama yukro mama yansu aiju mamo na enye sambo apato Mese nana semuye ejabadi kasi mayen nana do ngabuswa mayen eya won se metu sa but debi ya kase metu nyuma mesua enyum oh yes aye yijo mano na hini enya
say kunim die wo ma ya wa change he said Nani moja aye ito ma na hini yabato mesemo mayato aye ito ma na yene enyo na yabato hallelujah Mese na nasem no ye eta pade kase mawon na do swepuswa mawon mese mayanto ayito mawon oh bon sami no I want you to lift your spirit into the realm and you speak by the word, and the word will set you free. And you trust God, God will visit you this morning. And I pray that the servant of God is here this morning, that I am a strong and I know God is beside of me. Jesus. Let us pray. Father, we thank you. We invite you, Holy Spirit. Let your power, let the Spirit of God, without you, your servant cannot do anything. The Spirit of God, come and manifest. Jesus. The power of Most High God. I believe, God, what you can do this morning. We need your presence, God. We need your wisdom. Yes, Lord. Come. Jesus. And after this message, Father, let me hear your voice. Let your people hear your voice. Amen. Use me as a vessel. Jesus. Father, I need your presence. Yes, Lord. The Spirit of God, I need your presence. Jesus. The Spirit of Dewi, I need your presence. Jesus. Come and manifest into your people. Yes, Lord. God, spread your people. Jesus. With the grace and your power. Father, spread your power into your people. Let your transformation of the power of God begin to manifest into your people. Yes, Lord. We thank you, O God. Without your presence, we are empty vessels. Father, we thank you. We bless you. All the believers say amen. Amen. Give a mighty clap for Jesus. Amen. Katsuni oti wonchen Awurade ayi. O soro na kachire no. O untumi kachire ni. Oh, Awurade ayi. Aka se minua. Minua. Efi sabri koi. Efi sabri koi. Aya ma okon na wabetiso. Aya ma okon na wabetiso. No nyame doye. Awurade doye. Amen wo he. Ensambo no wo he. Amen. Nia efe na eye wonwa se osoro ene ye bekasa na osoro ebe ba besrae. Amen. Ena me mpa bo nyina ne se yenka amen na won konkron ahase e wo ebi ne mu na omo ka ahintasam e kira safoi. Jesus. Bible say omaya ani suade hu ni nimu no so oman no eni nyina so. If you want to build yourself, be a servant before you become a master. Tin you opese wo ye okese a ye ketwa na be ye kese later. Uti ha? Yes. Mesro say o phone no odi eminum na mu low voice ni nyina. There were YouTube sisi or Facebook sisi. Just pick it and share with your group. Meaning sa sorry ma bebre wo group. Minim. Ini sa sorry ma bebre mo group. Group no kra me a metimi kopie bi so. Na me so ma dwen ne me ho.
and so Munim send me the fake accounts and Abedjani. Name into Tam program na course nyina fa share group no Mrs. now on your fe. Yenisia now on your fe. I no pen I can why fe. Why nya mean who hofeni mean huni secretary by sources and cinema ye can fa share Tam phone na page program no untumi ya mobi nyama okay sisia mobi nyama Miss Isaac Monsor na mon connect amanfo na bo a wonim YouTube no pe fa message no fa share group no wo di share group no pe na why the dead some fe on subscribe or not subscribe